Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyne, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Owura Keboat kasa de ma NPP amayɔkuo no, na ɛndɛ yi Owura Keboat na ne tae apae a wakeka n'adwen de akyerɛ ɛyɛ Honourable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong na ne supporters. Owura Kboat rekyerɛ sɛ Nyankopɔn ntua wɔn ka, akatua a ɛmu ɔden na Nyankopɔn mfa mma Honourable Kennedy Akɔmprɛko Agyapong na ne supporters. Na abusuafo dɛn nti na Owura Kboat reka saa nsɛm no ɛmu nkyerɛmu ni? Kame akɔyɛ sɛ ever since a NPP fo yɛ wɔn primaries, mekyerɛ wɔn to aba yii Vice President Doctor Bawumia as wɔn flag bearer no, kame akɔyɛ sɛ NPP amayɔkuo no mu no wantwi wantwi bi wom, titiriw paa ne Honourable Kennedy Akompreko Agyapong ne side ne ne supporters no till now wɔn nte wɔn ho ase a wɔn kyerɛ sɛ na anka ɛsɛ sɛ NPP party no wɔn support Honourable Kennedy Akompreko Agyapong na anka ɔtumi bɛyɛ flag bearer na anka 2024 yi ɔtumi nwini ɛyɛ presidential seat no ma NPP amayɔkuo no. Na sɛ amba no saa na sɛ NPP foɔ nyinaa de wɔn support ama Vice President Doctor Bawumia na sɛ wɔn ayi no as flag bearer deɛ a ɛne na 2024 breaking the eight no wɔn boa wɔn breaking no ndɛ anaasɛ ɔkyena deɛ wɔn bɛyɛ biara a ɛbɛnam so a NPP ntumi mba power no wɔn bɛyɛ. Ɛne social media honourable ne supporters nda na ɔmo to ayampea nda na ɔmo ka sei ɔmo gu party no ho fi. Honourable Kennedy Akompreko Agyapong nankasa nso mpo ɛka ho. Na abusua wei nyinaa nkɔ mmra no NPP fo seisei no ɔmo ayi ɔmo ani ato firi ama honourable ɛna ne supporters sɛ deɛ ɔmo bɛyɛ biara ɔmo nyɛ. Na deɛ nti a Owura Keboat ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn ntua ɔmo ka nyinaa ne sɛ last week na second lady Madam Samira Bawumia ne convoy nya accident, ɔmo kɔ Kumasi o sɛ ɛhe o ɔmo reba back to Accra a ɔmo nyaa accident a Fofie Antoata ne body guide baako de firim. Na asɛm no ɛyɛ awerɛhosɛm yie papaapa na nsɛm wei ɛbɛtɔɔ dwa no na Honourable Kennedy Akompreko Agyapong ne supporters ɔmo bɔ se ɛyɛ ɔmo dɛ a ɔmo kyerɛ sɛ Ɛyɛ second lady mom na ɛsɛ sɛ nka owu na ɛno na Owura Keboat kyerɛ sɛ Nyankopɔn ntua mo ka sɛ mo weshe sɛ second lady bɛwu anasɛ owu nkɔ Vice President Doctor Bawumia ne fie. Yɛntie nsɛm a Owura Keboat de to dwa. Mehu sɛ wowɔ mu a ɛnyɛ ma wofiri mu a ntɔ sin. Saa na me mehu no. Ɛna sɛ ɛhan tɔ obi so a wohu from afar. Agye obi a sɛbɛsɛbi o n'adwene mu wɔ hare. Sɛ ɛ this year na wo nsoromma bɛpue anaa hann bɛtɔ wo so sɛ wo na Nyame ayi wo apue a anaasɛ ɛwɔ sɛ wo shine ne saa year wei a ɛyɛ clear. There is nothing a ebɛtumi asesa saa ɛhan no. Ebi na atɔ ɔnabo ɛyɛ ɛyɛ fɛn sɛ ɛɛ His Excellency Mahmoud Bawumia so. Woyɛ dɛn ntumi mpepa Saa kwasea yi a ɔno nso sɛ yɛfrɛ no wakɔhyɛ mask sɛ ɔno nso yɛ freedom queen sɛ hwan a ɔbɛn ɔno gyimi na ɔbɛgyimi ɛmfa ɔno wagyimi na ɔno nso ne nkyerɛkyerɛ mɛba no so wɔ kyerɛ nyame yɛ adom a sɛ saa mask na ɔde hyɛ ne nkyekye mu yɛ nananom ɛɛ fɛs ne sensɛ sensɛ wɔn anim gyimi kɔ na kɔtua bakɔsɛm yie fɛs ne yɛbɛkye wɔn ne deɛ wɔn kɔ a ɛna ne yɛ sensɛ sensɛ wɔn. Ɛnni abakɔsɛm mu sɛ ne yɛwo obi a ɛsensan n'anim. Gyimifoɔ. To yɛ wode da hɔ. Da hɔ mɛyɛ wo ho adwuma no. Ɛnɛ no, saa awurafo sɛ hwan ho ne gyimifoɔ ne kredeɛpɔn no ɛna mewɔ mo so. Because mabɛpa wo kyɛw asrɛ wo sɛ menkasa ntia wo biom. Na mmom w'akyitaafoɔ ne gyimi. Kɔ TikTok na kɔhwɛ nkwaseasɛm a wɔn die. Even wɔn tee sɛ ɛfɛn sɛ Samila Bawumia nya accident no, nipa dasani bɔ ose. Nipa dasani ɛrebɔ ose. Yɛ sɛ mo na nyame bɛtua mu nyinaa mo ka Kennedy wo ne w'akyitaafoɔ no nyame ɔbɛma obiara katua baako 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 sɛdeɛ ɛno na wogyina hɔ sɛ wo ne Bawumia nni hwɛ wo ne Bawumia wo problem Wo, sɛ ɔne Bawumia nni problem a, sɛ wo sɛ deɛ ɔto boɔ ne ɛbɔ ho nyɛ ahi sɛ deɛ ɔgyina nkyɛn sɛ yɛn korɛ saa deɛ a, ka wo nso bɛka kyerɛ w'akyitaafoɔ no sɛ Bawumia de ma mo ataake no, na mmom mo ataake wɔn mo a wɔn ataake me. That is logic, nyansa. Sɛ woyɛ nokorɛ sɛ wonni Bawumia ni problem a, ka the only thing a wɔka kyerɛ wɔkyitaafoɔ ne. Abusuafo, nsɛm wei anaasɛ reply wei na Owura K-Boat de ama Honourable ne supporters. Na it is very sad, ɛyɛ awerɛhosɛm yie papaapa because news no baa out no, site biara a ɛposti news no, wokɔ comment section hɔ na wo read comment a ɛwɔ hɔnom a, obiara nni hɔ a ɛyɛ no awerɛho sɛ second lady anya accident na mpo ne body guide afiri mu. Obiara yɛ no dɛ, na nsɛm a wɔreka nyinaa ne sɛ Ghanafoɔ mpanimfoɔ, Nyankopɔn na atua mo ka, mo se mo nyɛ akwan ne kyerɛ sɛ Ghanani ba de hye biara yɛ no dɛ. But you see, I don't blame any youth anaasɛ I don't blame any Ghanaian biara a asɛm wei ato ɛyɛ politician bi a ɛyɛ ne dɛ anaasɛ ɔcomment sɛ ɛyɛ ne dɛ, I don't blame them but rather no yɛ blame politicians because politicians ayɛ na ɛndɛ Ghana ha no mengye ndi sɛ obi wɔ hɔnom a ɔwɔ gyidi wɔ politician bi mu. Mengye ndi sɛ ɛndɛ Ghana ha youth bi wɔ anidaaso bi sɛ politician bi reba abɛboa no because politicians no ama na kyerɛ sɛ yɛn ani gyidi wɔ wɔn mu titiriw paa wɔn ba aban mu a corruption wɔtumi ma aban nipa bi sika sɛ ɔnkɔ nkɔtɔ ade mbra Ghana na Ghana nya so mfaso na wakɔ akɔdi sika no wayɛ sika no basaa. Politician bi gye contract sɛ ɔreyɛ kwan na ɔde sapeten agu so. Politician bi gye sika sɛ ɔresi dan na kyerɛ sɛ wasi dan no basaa, 2 or 3 years na ɛdan no abu na wadi sika no. Sikadi na nneɛma basabasa nti ɛndɛ yi Ghana ni bɛ bi ani gyidi wɔ politician mu na nka ɛba ne sɛ na obi anya accident, Ghanafoɔ ɛyɛ ɔmo dɛ, ɔmo bu ose sɛ nka nipa no mpo ɔnwu. But yɛdeɛ no to nkyɛn a, mepɛ sɛ mebisa Ghanafoɔ sɛ ɛnde a ɛyɛ yɛn dɛ sɛ politicians anya accident ewu because ɔmo nyɛ yɛ akwan, nneɛma bebree nkɔ yie nti ɛyɛ yɛn dɛ no, yɛasua nyansa, yɛasua nyansa anaasɛ ɛyɛ yɛn dɛ kɛkɛ sɛ nipa no ɔnyɛ yɛn kwan nti wawu, ɛyɛ yɛn dɛ anaa yɛasua nyansa? Yɛnsua nyansa. Sɛ yɛasua nyansa a, anka yɛmbɔ mpae nsu mfrɛ ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama sɛ this year yɛto aba a ɔmmɛyɛ president. Sɛ indeed yɛasua nyansa paa, yɛpɛ sɛ Ghana etu mpɔn, yɛpɛ sɛ Ghana ɛyɛ yie, yɛpɛ sɛ politicians sɛ bi nkwasi ɔmo ebu yɛ no ɔmo bɛgya yɛ a, anka kyerɛ sɛ yɛnsu mfrɛ ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama sɛ ɔmbra because ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama last 8 years yi a ɛna na ɔyɛ president o, ɔde dumsɔ ɛbɛsɛ ndwuma bebree, unemployment, ɔmo te association ɛwɔ Ghana ha, yɛakwan bebree ɛnyɛ, kyerɛ sɛ nneɛma bebree na ɛnkɔ so wɔ NDC pɛn so. Nti ɛba ne sɛ na ɛnde yesu ɛsan so ɛfrɛ ɔmanpanyin dada John Dramani Mahama sɛ ɔnsan so mbra, if indeed yɛpɛ sɛ Ghana ɛyɛ yie a. Na ɛyɛ Madam Samira, second lady, accident no onyaeɛ no, onya no Nsawam kwan no so o. Ɛkwan no ɔmo ayɛ a ɛkɔ, ɔmo ayɛ no dual saa ɛkɔ akyi paa nti mingye ni sɛ kwan no nti ɛna onya accident ama na nipa bebree yɛ ɔmo dɛn. Na sɛ yɛpɛ politicians a ɔmo nya accident a ɔmo wu a ɛsɛ sɛ ɛyɛ yɛn da a, anka ɛyɛ NDC foɔ mpanimfoɔ because ɔmo na ɔmo de green book ba a ɔmo ɛkyerɛ sɛ Ghana kwan nyinaa ɔmo ayɛ. Nanso ɛndɛ yi His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛyɛ president, ɔstarte sɛ ɔkɔtɔ ahemfofo nyinaa ɛde ɔmo haw na ɔmo dadwen ɛdadwen gu ne so sɛ yɛakwan yɛn nti ɔmo bɛyɛ ɛkwan na NDC foɔ yɛ ɔmo de gi ɔmo de gu ɔmo green book mu no akwan na afa hemfa. Nti sɛ yɛpɛ politician bi a onya accident a ɛyɛ yɛn da a, ɛsɛ sɛ nka NDC foɔ na because ɔmo na ɔmo daadaa yɛn. Na de bia meka sɛ NDC foɔ mo mbra na mo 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 kyerɛ sɛ mo mbɛto mo ne yɛn kɔ challenge nsɛm na yɛka no sɛ president bɛn anaa aban bɛn ɛna wayɛ akwan wɔ Ghana hanom more than His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna Vice President Dr. Bawumia. Mombra na mo ne yɛn bɛto nkyia. Aban bɛn? Aban bie ni hɔ. Nti sɛ ndɛ NPP ni panyin bi anya accident na yɛ mo ndɛ deɛ, na I don't think far, I don't think madness. Nea ɛyɛ sɛ onya accident ɛyɛ mo ndɛ ɛyɛ NDC fo mpanyinfo because ɔmo ɔna ɔmo di atoro a mo ankasa ndɛ mo san so afrɔ mo aba. Nti ɛne accident no deɛ ɛbɛkɔ so anya saa, ɛnyɛ ɔmo nko a. Yɛn na da bi yɛnya no yɛbɛkɔ so anya because wɔn ba ɛnyɛ adeɛ wɔn ba bɛyɛ kwan ne ndɛ anaasɛ ɔkyena nti ɛne owu ne de sɛ ɛyɛ mo dɛ ne dɛ na da bi ɛbɛyɛ mo dɛ.